Enti woka kyerɛ nuanom mmaa sɛ yɛkɔ ayie bere bi a yɛmfira ntoma sɛ yaa. Yɛmfira ntoma sɛ yaa, ɛno yɛ. Na ntoma nso a, pam no decent na kyerɛ sɛ woyɛ ɔbaa. Ɛnyi wo nufu ne wɔ wo sɛbesɛbesɛbe wo baabi ngu hɔ. Yɛda ase pii. Wɔse ɛnyi wo nufu na ɛnyi wo baabi sɛbesɛbe ngu hɔ. Ɔbaa, ɛyɛ a kata wo ho sie. Aketeesia, yee, me nuabaa baako pɛ. Ɔbaa pa kyerɛ, wɔse mede rehyia wo. Me nso mede rehyia wo. Ɔbaa pa kyerɛ, ɛnɛ waba. Asante hema ɛda fam. Ɛde asɛm na woka kyerɛ Asanteman? Deɛ meka kyerɛ Asantemanfoɔ sɛ mema wɔn yɛ akɔ paa, mema wɔn hyɛ den. Yɛn nyinaa yɛaba sɛ yɛrebɛgyam yɛn nana Otumfoɔ. Yoo, yɛda ase pii. Akyerɛ Buruwa sinitwani, wɔno ɛna yɛhuu no no. Na me nua baa yie, maame wo so wotwa sini, ɛhwɛ so ara nkɔ ɛ, wɔdwane mi o. Wɔadwane me, yɛn nuanom a ɛtwa sini, wɔnom a ɛyi sini. Yee, Nana Hemaa, Nana Hemaa, me ne wo ahyia baabi pɛn. Akɔ aba, yeah, ɔbaa pa. Wɔhwɛ sɛdeɛ wɔsɔ tutu agu so yi a, w'ani abere. M'ani abere yie. Asantema awura na ɛda fam. Nti yɛwɔ aniberem. Yɛsɛ bese weɛ. Yo, wo bɛn, wo ne wo dɔm, mo nso mowɔ biribi a mode brɛ Nana a, mobɛkyerɛ mo. Ah. Yɛwɔ yɛayɛyɛdeɛ a yɛdi anim. Yɛyɛ Actresses Association, ACTAG. Yɛne yɛ sinifoɔ ne producers nyinaa ne yɛaka bom a yɛbɛyɛ Nana ayɛ. Yɛkuta yɛn nsuo, yɛ sika. Amammerɛ no ankasa yɛdi anim, yɛde aba. Wɔse wɔde amammerɛ no ankasa aba, wɔnom di anim yie. Ɔbaa pa sɛ wo ano no, aane, ɛyɛ siniyifoɔ ne sinitwafoɔ na yɛhu wɔn sɛ wɔnom reba no. Aane, wɔn se ɛyɛ amammerɛ no ntia. Ayie aduru sei a, ɛna medi nkan kaeɛ no, wɔn a wɔka bata mu mpo, wɔn ba ma yɛn nyinaa yɛka bom yɛ ayie no ma ɛyɛ fɛ, yɛde ɔdɔ bɔ dɔ mu, yɛka yɛ yɛsiesie asɛm ma nkabɔ mu ba abusua mu. Ɛno nti ɛnyɛ nwanwa koraa sɛ yɛn nuanom a ɛtwa sini Baabi a wɔfiri biara wɔkurukura de aduru ɛyɛ Manhyia Asante mantam hanom ɛrebɛma Nana Yaakɔ ɛreba abɛma Nana hyɛden. Wɔn se Nana adeɛ atɔ w'ani ɛnyɛ wo ara na woyie deɛ a yɛba abɛboa wo ne yɛayi.